So do ye bedroom so kase me mo ache mo akwa ba na me na sensem ya che mboase aboabo no me mfa entwam ema na de obetie bi ene se ase edu nkatia de afutu amase kwa emaburu se wontwe ho mfiri ahensie ni ahentu ho mentebe hwase eho sanso na poye mantemo nso ayaresa bi akase wo ho wokofo dua no abeto dua se wo mo akọ wo ho no wonya sika emfiri ho ba no wo de arehode etompanifo enim MTN Ghana nso wo de hampers akoma wo mo awofoforo e wo kolebu aban ayaresa bi edi mu nchemu nyina ebebre wo kokobo de nso wa maburu se koko ni dua ene ho adwuma ye no mfaso mu pa anti be yanka maburu hwe na wafa wo ho enhyemu sanso na futu akwama Ghana aban se wo mu a etu koko gudi tu fom agudi na mra kwaso etwa timba ni nua kase egu fom galam se yes wo mu a wo mu etwa nua egu ni nyina se so obi ho kasa no a wo so wo twena so se be ye se na ho amanchiri ma we ni nsem ahodo bi namde so mo se bedwam so kase e bo nam DSTV channel 280 Go TV channel 119 Facebook no ye Adom TV extra wo hia me a e frɛ me anoche wa ba ajwa se wa fin nsem ni twemo no be de to so ama Sekwa ene ne mpotemu emeburi ye wo ho no ye from se enkraman youth no efutu akwa ma wo mu nyina se ade etete bokro na tete omanfo ntem eye ahensie ni ahentu moment be hu asafi amanyo nsem na eno nti eno panyina wo no ena wo ye titire ne ema katamanso amanyokuo no wo de efutu ema mabuni nyina se wo srada be ya sa ne ema ni nyina no wontwe wo ho emfiri ho esanse sa de no ebokro na afi ema krompuntu onkoyie ntu ye babu no a Shadia ebema mpuntu o mpotemu akoye ne fa ho Adom Enkraman Professional Association no adie e wo sai kwa na Johnson ase edunkati a wo ye adwemtinani edan di samanyoko na no ya wo ye kuruba edeto emabu na wonum ewo kurum honum nyina anim se wontwe won ho emfi ahemfo ene amanyosem muntawanta wamu sede be ya empumtu bitumi aba wonum ekurum honum Johnson ase edunkati akasa ye mu no wo san so edi tudwa se ahensem and politics. Into these two pitfalls, no say mutimi bohon baya. Ejiri say mubetimi a develop a very strong union. Ebetimi ayenema. I believe say my association betimi aye bridgehead ya sa nema nema ya amanfo entiase enu nyina no mubetimi abua amiye free ho. Say kwa ha more often than not. And himself, see we yafa, we saw we yafa, and also what you could be at with the development here. Now, and himself, Baby Uram, let's just say, I say, Kuruno. Franklin Ejeitano and Eda Ikuyano, what I need to say, Madame Bois, Manphobia, Wonum, Eka Johnson, I see Dunketiaho, Abo, Wonum Krum Honomono, and Asha Wonum Crain, Tamu, Wonum, Akam, Wabum, Atisa, Ikui Sebeya, Obeboa, Amen Pumtu, Abawonum, Ikrum Honomo. Ye nua panyin me offer Honorable Johnson ase dunkatia officer kwa haya ya be ready history ahu se omaye bi pen omoka omo ho bo mbra bi atwam na omoka omo ho bo mu no omutumi ye de na ye inspect so ombeye nti si ye hunu saa de a ade na ye so ye nka ye ho mum nti ye be start na ye ko ne na so ekogi afutuo ne akwankyere eno na a guide ya ba bedu ba bia ye dura ene ye inaugurate ye association no nti afia ye inaugurate association yen free se akwa na fe ye mra eye po ye mantemo no ayaresa bia kese me Eastern Regional Hospital ye wokofo dua abatan bi mu a okoso wokowo no ma wafo ho afo mba nanso esanse sikasem ho aye de nti omugusu agwa ayaresa bia ho no mu a wode ade hwede na madom kase so to mpanimfo nim se wosrada kaburo nya dua mo ye adoye ya ye de kan obowura ayaresa bia ho no mu a osi abatan 1 2 3 4 moka yese metua munko fie sanse nkwada no anwe ombetena ho no mu agini na edo na mpedimfo ye adwuma ho no mo ne wo mo awo ni nyina de ade hwede eto Ghana fo nim se wosrada o metua wa aka ma wo mo na wonyi wo no no nkofie Mbia wo mu awo foforo wapo ye mantam na ya sabia ye no wokofo yudua mu de adesere eto Ghana de hye nyina anim se da Roma womra wo mu sra ben mu na wo mu delivery bills no wo metua ma wo mu se de be ya won so betumi akofie na bronyai wo mu ne mabusua edi na se wo mu ekire dia enam se wo mu nya sika mfentwe wo ho kaninte no ama mani atoto aka wo nsem na wo muto mani so a ento bia anim eno nti so obi betumi de mo abre wo mu a wo sere se woni iko no ede bebre wo mu sika sam de ya hu ye hia ma ye pa eno nti amebi mu ba wo wie kra wo mutimi dwane ye sremo empanimfo am organ ye sram no watu mo nsem ye ma mo brofo se ya bo hu ye mo ba kai ye no aya
ya munko so na monya ye moa wo sika fam de ekunye ekomo so de ye obu okwa ye ba wuwe kura steady beto de ne de no na ye program yes hospitals for me na bills are 70 million 80 million 25 million ebi mo wo kura po a on be che wa hasa na on be tia ni na enti yes ra ban fo on be boaye na ye try e bills I find it difficult because this is scary. It say ebi no mo be wa say na bill ni be ban too much. Yes, I managed to say on why kakra. And wachi MTN area sales manager your work for your mantamno from mantam you timantam emo transfer the Japan. As soon Adom Cassia edi sankumwe. You say to Trona Yawom on the 25th day of December, normally around 25, and around between two hospitals now you're checking in not number of 25. So the original hospital over 20 ampers nearby SDA hospital also nearby so now 25th baby sleep yede niaka no na saa do ye kro ya no ye bia koso wo kolebu aban ayaresabia na we no ye MTN Ghana ena o se afia no ahia de na ho ahia se wo mo nso ekwa awo so Nyankopon ya adom a wase o masomdue mu na nso ebi da so da ho no mu kurokuro tutu wo mo ani tie de ani je wo mu nya bi obu nso abronya obedina ayaresabia ho nte wo so okomo mo ne ma ahodo bi efe na o mu hu ne sa wo no wo ye no ne Yesu maame awo bom ne se nti o makoche hampers makomako ha ama bata bi a wo foforo wo kolebu aban ayaresabia ikuo ejumekuo bi a empedodo na no etatene wo munsa edema Ghana adehye na enam si obrunya bosumi yimo ninteno omo de hampeso ha ekopie mu e Kolebu Teaching Hospital erekoma abatan a wo mo wo ye e December bosumeda etoso aduonum ene ne da etoso aduonu insia na enam se sabre yimo no eye bra wodi wo Yesu Kristo ninteno hampesa henum eno chiche ye de ma abatan a wo ma wo foforo e wo my Ghana emu Abadom kasi kopie honom ne ne Chief Corporate Ghana adwo afi ye wi afie so twenkomo no o kire mu di nti a wo madwo ekuo no etu sana moyi ne ye da ye chiche ye friend gifts ema nya boxing day so de ye chiche ema nti na ye ba ha na ne ye be ye ne se ye be ma hampers ma me for wo mo awo foforo say 25 babies ne 26 babies no ne ye ba ye se ye be mo baby hampers ye se ne ma nkitinkiti bia wo mo betu media ye se ne omo de ahwe wo mo ma Kolebu ha de say the largest public hospital wo Ghana ha nti ye ba ye ne se ne enim say ha de ye ba ye benya nkofo dodo na wo ha na wo from all different categories so ye benya se ne ye pese ye ma obia na esu obia so enwachi abatan bia wo mosaka hampers ni bi ensoso wachire ne so no kadeka ho se ye da munyina ase ene mo adwempa Ghana madam wase Kolebu fo nso da mo ase se mo abehwe ye Nyankopon hyiram ye mo ahwere we ahu bia Nyankopon hye mo anamu wate ye da mo ase se mo akaye ye Yenko kwa adwuma mu ensem emo na kokobo de mpedimfo de adehwade ato Ghana maburu na dem se koko adwuma no entwamu ne ntwamu kina ne da ache efe pa anti ebe ye ni manimu ya no wo ye shankani wo ye wadwuma bi ye se fata still no ano enkafo koko kuayo no etare ho sabe ya da ache se ko ba se koko hu sika ebusu no obi edi bia wonso wo benya bie na ya mane boni Christopher Forikuma na so ko bro mantem ni mu a wabo ansem ya no edi aba Michael Paddy akwasiso moa ya ono ene hwe kokobo dadwumakuo no so e wo bono puye ne hafomantam mu ene de atoma bunu anim se onfo won hye kokokuaye mu ye pa afri se sika abam na fe nso esan abafu kwane a wonam so eye ne sisi nti no ama obre enimu saa okire mu a mama bunu enfo won nye galamze dwumadie mu se no ene sika befri mu abafri se ensase a wo se no nokuro ya na wo modaachi egina so na nso kokko de so do hu hye mu a ebebo apa ama won daachi ewie pe odin zami tudwa abra kokobo kuo no edu wombronya fashe ehihye so ewusunyane
Cocoa Board is doing all, things possible to encourage the youth to go into cocoa farming, including cutting down diseased and old cocoa trees. A bit to me with time, say young cutting it down. Cocoa production so we are cutting down diseased and old cocoa trees, and we are replanting for people. So it is very lucrative now, and we want to encourage everybody to come on board. If you go into Galamsey, because it's renewable. Do you get it? It's you to know. I will encourage you to go into cocoa farming. It is that day. Yes, see, it is the preco. Into me encouraging Mabuno. Young go into cocoa farming. Cocoa Board is supporting us in several ways. They making a lot of things free. Any question for the children and a quality control so Ghana Cocoa Board, Maxwell Kwabena Pia, HMA. A son say cocoa we afford to do and for one share abe for coin who draw fast with their cocoa muntino. Emma cocoa do no single when ya a fear tremono, whom enter me. We ye forstina a bro, ya no and so and a penny quantity for the child. We cocoa upon the day some so and so to just say, na sure you know, and then she go a quamoa, or as a Badwam cocoa we afford assassinamo a befe. Me and Catherine, my banning be more between town. And who say, Yamama, as I say, Ghana quality, no sanya was unity. I'm a real in any job. Into your best say, a banner no back on Bibia. Tienu asupem, no more and Sunny a penno. Send a bear quality at the Bia, a bone de rose, Ghana Yajina Srono, a maintain sa. And our interventions. Ebema cocoa production at Tumpo. Now you pruning. So you say cocoa, we should move from a buffet, boom, and I open pollination, your cocoa panier. Jumedia Shronko Akoso, now Serge Media, a emperinphobia can be over cocoa. Queer mono bois, a queer foreign wire daco, and churches from Quamon, Jumedia and a baby, and I'm pending for dear foot to Ghana, Benim says, we go to cocoa, go to Galamsey. And also we could train me a brony to be cratter me bugu cocoa so a man said and as a post for any forestry force on a petia. Said the partner send the Romanian tentem, a such a munya den, Sabia and Chiliman so at the Bayers day. Mentioning cocoa health any extension division yeah share cocoa board say edi cocoa akua 4 FI na ba ko entity mu ewie no na twenebu akodua jewel ya wo ye adanse anwana chief farmer ene amani boni azekenomenyo atwetwe nkomo a wode to nanimu se Galamsey ene akwanboni amanfo faso etwa timedua egu fom ama cocoa kua no sese kremu nya akono emma emmabunu se wode won ho ebehye owura yi enam sayo so ede atuja se wonu mo fa akwanboni so edi se adwuma yi ehu behia se wo kire wonu mo apa wode wonu bekwa akogina semdi bia na wode won afa mra kwan so se be ya ebebu amanfo abamu na di hu ahye wonu mu Opa kiafuete siapa kanu bi kesen ka ban tutu ana mo man eye ebi ti se Galamsey timba fo e bunu ya sei koko enti aman ne mabunu kura mpese on be yekwaduma santo obi ko dua koko na koko no be ko se aba na obi timani bi akobudua wa twa fo no sei koko na woni kama fo bi ano de e ma no pre na funfuma de wa ese be yekwaduma na atoba Christian Amponsa eye Asante Mantamu Gender Child Labor Galamsey and Environmental Coordinator ewo Cocoa Board wode to Yamani Boni enimu say Ghana Cocoa Board active Dexa district BIO Gender Galamsey and a Child Labor Coordinator sa Abrina BBI ne akua for ne Galamsey for ne kasa this is extension officers na idea e ka yeduma ye di nkasa bia memfa obanye adwuma ne mu se hu se akwala no adwuma obeye ne nye de bebro na ho de nso ebeye de ebia be ma na yara na be ha ni school kwan eso enti se time de was say apokola no ko school dia yen Cocoa Board for chere se yen kwa manyon semu ebiemu na okwa Asante Mantemu abetodwa semra shebedwa form akumakunum na forms ya mpanimfo ewo MPP amanyokom bi eto wo se opese wo se agina ana opese okopre marshebedwam dibre no akokofa no wo mo ankofa bi na so obubu sese para first deputy speaker in parliament ono koya na ye bekwa marshebedwa na Joseph Osewusujo wise won kofa forms sanso ana dom kase ba no de ne na aseso ame marshebedwa ni wo se eche mansa bonsu wono so kofa forms so for krom marshebedwa ni ahafo south east ene kwabri east Francisca Wotin wo munyina no ankofa forms e mede di se ebia na marshebedwa dibre no wo mo ampre bi Idru abatu so a wonne wa Asante Mantemu hedodo na eto wamba edema MPP amanyugo sa wo hwe mfie na ya etwa mu ya na hyebedwa akonya aduanan enso a ewo Mantemu
MPP etimi enya mu aduanan emensa eno no ekire odo a mantam no ewo edema MPP na afi mrahibedwa aprepre akonya no mrahibedwafo akese a wo mantami mu anyina biem wodo ni kire bekwai abatom posua so a mahibedwane ogina ho chief osewusu wanko biem saa nso na nyamfo osechi mensa bonsu ofori kru mahibedwa ni enso Dr. Emmanuel Mafo ono nso anko biem ana kwabere east abatom posua so no nyamfo Francis ka wotemensa enso anko biem na ne nyina mu no otafo abatom posua so wona ogina ononyamfo Vincent Eko Asefua ene Dr. Sewa Donko na eno na Dr. Donko enkase mu wa kire se ebrason se MPP efa ne ntoma pa efra ye ewo otafo abatom posua ye ba ababa beye tafo pankrono development fund foundation ye de ekwa ko peska edi mpunto abakro yimu ye suku sem ye hospital ya yaresem se impunto ebekoso wa ha eno na ye hwe na ya babeka wani echiemu ewo kwabere east abatom posua so a omomra hye Francisca Oten Mensa akato wose wonko biem na enipa enum na epre saa akonya no ho ni nyina emu no owura Patrick Amoakokofo akasa chem se ohwedin a nkunimdie ebeba na afa kwabere sase ye ba besesa kwabere east ye ko akorem apre na ya sesa se de kwabere east esitie development there befanse Amoakofo yeguso agina eyamanyo ensemu na yenko Asante Achim Central wo mu bia wo hu ne se brason se opanyini a wono no ye kwanchefo opanyini ema National Entrepreneurship and Innovation Program no Kofi Ofosu enkansa opanyini wo so okogina epremrahye bedwam di bre no sankrofo yi bi ene delegate be ye ahasa ka wo mu wabomu a wo mo form so kofa mo opanyini no opanyini afeli awie wo de akoma MPP amonyoko na tan ye wo no so wanye no mo opanyini tumi na wontumi nkopre di bre ni bi Don Frefo ya wo Asante Achim Central NPP amanyekoni din mo Prince Atasechi eno odi tuja se owura Kofi Ofosu kansan ya wo premier shebedwa kunya no NPP amanyekoni din mo no ayedwumaden pa ya wonu wo fam e amanyekoni atokese na anyonkofa kase enso eda won tempa afenso emu biara amanyekoni mu nipa bi ehia awa batombesua no so no ode boa wonu ma waye nkyerɛkyerɛ ahodo ama wonu ma ebinum kura afa so enyansa no dwuma eno nti ena wonu ma ye won adwene se wonu begina na chi na empuntu dwuma a wahya ase wa batombesua no so no watwaso ebeyi eye parliamentary candidate eye dodo na e wo form etu aba no omani eje ho ana omope eno boa ama nipa dodo no epie fi omfie eda 7 December etu aba no ekokoto aba kasa e wa Asante Achim Central ase no enye kasa yen eye constituency executives ni bi any polling station executives ni bi yetia eye yede ni nyina ne se yesi opani eye honorable Kwame Nyimadu antwi wache esi bema ebeye bi e wa ama me ni nyina enti ebraso se anka yen delegate a take decision di ma party ni Asante Achim Central ano ye be yen sesa e di ama eye form for ya eto aba no Ajitafo bi nso a wo abatombesua no so ne Adom kase twetwen koma a odi tudwa se Kofi Ofosu nkansa ya ono ne pani kwankyerefo wada National Entrepreneurial Innovation Program NIEP ano ahobrase ene na ho keka a abatombesua no so no edanso kra eno nti won so be di obetumi bia se oba be yemrahye bedwani wo ho na boa ama won nso anim apagya fa koma pa no oto ento abama Kofi Ofosu nkansa yesi woni pa be ye bi na so ama be ye ni nyina ona bo Kwame Nyimadu abedisu 16 years eye onsi from oma ye yura Kofi Ofosu nkansa emra president say delegate no so ma sisa na eye nyame nka wo mo ho na nyame emo ma akoma pa ani didie na wo matimi dia kokrodro abase o mo be tai Kofi adidom no esanse Kofi di o se oye ya pempia obetimi aboyen potamo aboyen ma ya dikation ani ye nyina ya daache esrese delegate ehia womun hwene Kofi ayeso na womun to abanoma Ofosu nkansa no no ne betimi de yakoboshe asase ni so Ghana mampanyi fotufuo panyi yo nokro ya na okọ achemoda abato mpasua no so a abodwekọ wapa wohwe ye abato ho nsem eso no Dr. ya Wosafo Mafo wori afutu ato MPP fo nyina nim se was breaking the 8 no
enya no kasa keke niema ahodo odi begu akwan mu mpotemo mpunti dwuma ahodo ebekọ so ebema breaking the 8 no abamu no wo hwe no wanya ne sa sanse dwuma pa na wo frase no so onyamfie ni bi ka ho a na obetim de akwa wie for opinion Dr. Yaw Osafomafo ahye amanyukuo no dwemtinafo a wonom ewo mantamu ene empeso ahodo so na afi amanyukuo na chitaifo nyina se wonye adwumaden na wonye de obetumi biara se de ebe ya afimpinu ene edunu nan abatuo ni bebe wiye no na MPP amanyukuo no edi nkunim ebra chimoda omra shebedwani Alexander Kwesiakwa ede ne nkrata watrotro mu nsem nyina awie ekoma wonom aso yesebe ya obetumi ase agina mamfo ato no so ababiom ena owura yi ede sansemi atudwa damasi na ye twesa pato omo ye twaso ye fewie ye mmokosi akwa chidoma epoe mantem obi ete oda ne nkunim na wodwena ena pese ye bia efishepa mabua makufo nchibora mfo Nekasa anu akire yi na achimodam na shebedwani Alexander Kwesiakwa ehye se sesi ahenefo to abama ne biom a obeya adwumaden se de be afimpinu ane edunu nan abato ni mu no obenya mani mu ham chichemu aduokron ama MPP amanyuku no Medikai aka sani ya papa ya no first time I me buy na me 9 years for mo bo mi chido emma yenya ya no parliamentary ya topu Eastern region presidential ya topu Eastern region afie bejini se menage form afie bejini se de ya ye no ye hunu niamem afie ya shebo munyina na maka kire me se yemfa tuga se ya hwehwe 90% Yejina sanse miso na bedwam so kase amre so mono payment fancy we fa DSTV channel 280 Go TV channel 119 Facebook no ye Adom TV extra we sia me a eya frame anoche wa ba achwa se wa ye na ye homra na nkomotwetwe wo ho no no ye nyimfru ne eye girls show ye bedi abrabum nkomo